so na nkrofo man so de nso a yabobo no enekwasia no pa no sia kase boy dikan no ye de ababa som hye no so an SOMPA FM sie mu nioma ebeboa wo dan dan nyina ya ebusua wo betumi de ase wo dan kwapem se wo bewi a wo kwati na na keja sika limited ya na se de aka nyina na yenkoso Joe's Bread and Pastries yan kan sure say what kenke and about 3 Ghana cities wunya bia ebeboa pa medima for about santanie Dr. Time da so no what a time abato yade no so ade amaw na watu ase deku sanso na 2074 T74 anso baba bo na yade nyina atu ase ade afiri wo enu nyimako awoto a anopa no sia kase boye dikan na kwase yi mu no General Bosom that was na fimpimienu ni yatuonu ensia yatena se baba kenkan ade amawo me amaje adwa eba kenkan semi minute no makomako aduasa esode amawo no ayeme AKOSUA AGYEIWAAH KODIE boaten afei ansam no ne nhwomu ankasa eni Afayasha ansam no ase Ghana by anam ne so for be de chire ya wo hwenko fama ma won sam so won monyafo James Jaache kwisen na akwakopa wo ne ye friend say passport application center ehontoma ewo bono East Mantam ya won mokropon ene tachiman we aya na motuo ne hyehyɛ sonko aban no de agu akwam sane ye ba ya enei ye wiase ne ba kurukuru wa Ghana ba kurukuru na afi wotena ne nsa ebeso obi biada so amano wa yeje afei enhyira hwa wodo ya wahyase ya wokyekye national cake no so no Ghana ni mapa bia wo betumi ade ne de amana ye en ewo ho na ebra wo panyipa wo kopa hontoma no na ye James Jaache kwisen na ade tudwa atro se empempi no wo hwemu a Ghana kamye sasa passport application center si na ye wo mantam sonko bia na bi wo mu oya asante mantam SOMPA FM mantam nkaye bia na eno ebi wo mu a kyese nipa bi epe bi a kyese honom na wonia no wo bonkwam pia na kyese wakwa ye bi na no kura no la ye obekwa akodi hwo ene bia ye obekwa akoda no kura no na mu nsam no akwa ye bibia ho eno na nam so ma ban no dadwe ne ho ye se da bi ewo se wotumi chema no so obi aso sane nei Bono East won no kropon akwa ye tachima no na wo se hon so otumi kokko biebie nam so nti ene wakwa biebi wo ho no oni papepian koma ekwa so won so na nya fei na wonia no wakwa ye ne passport ho adwuma na afi no wakwa faka na wakokro foforo so ansana ehu dwumadie wotumi akwakodie na ebra ye James Jaache kwisen wakwa ya na won mo epa ho ntoma kora ewa mamre kwaso no na sompa ya man boni ya wobutu tachiman sofmaame otutu otuo wono ewo hono mo a wadan krai ebra yi sei today for the commission of the Passport Application Center for the Bono East region. I bring you warm greetings from His Excellency John Dramani Mahama, President of the Republic of Ghana, and reaffirm government's commitment to delivering efficient, accessible, and transparent public service to all Ghanaians, irrespective of their location. Techiman occupies a unique and strategic position in Ghana's socio-economic landscape. As one of West Africa's most vibrant commercial and transit hubs, this municipality serves as a gateway linking the northern and southern corridors of the country. It is therefore both logical and timely that passport services are brought closer to home to support the region's expanding domestic and international engagements. For many years, residents of Bono East were compelled to travel long distances to access passport services. May this facility serve the people of Bono East region with excellence and stand as a beacon of good governance and efficient public service for generations to come. Thank you very much. I was na trasa anono ne payaton kai ayeswo for be chire ya wo hwenko for mama ho nsam so ye James Jaache kwisen na sam yi tachima na Bono East Mantam ewono de ekokotudwa Afrinya group ya adma wo chena de kro ne yehwe ne mu kwan se school nkoda won mu nyina ba sha se se won mu ebiebie school na fei achochofo so akwakoye won ma fem de na edru ne se no na se futuo dodo no na adoso anam so amamra shebedwane ya wo gina mu ademo ma fo wa sante achim south abato mpeso so won mu nyamfo kwakwa sante boaten ade afutuo ama Ghana fo nyina achichiru ene mabunu sa ene wu hwemu pa no a
adesua mo nsam ho hia sukuu so ne manipa kɔ nanim sabi o baabi awiase akɔ akɔduru na aye kurukuru wasa no sɛ kɔba no sɛ wode wadesua di agoro adaakye daakye wobɛyɛ mmɔbɔ paa nam so nti wɔserɛ nkɔdaa yi a wɔn mahyɛseɛ ɛkɔ sukuu wɔn mo afiri wɔkyena na SOMPA FM no wɔn betumi akɔ sukuu sɛ wɔn hwɛ sɛdeɛ bɛyɛ na wɔn ma nwoma sua betumi ahia wɔnom afei wɔn hwɛ wɔn maame ne wɔn papa no mo brɛ a wɔn mo brɛ awofoɔ no mpentenkɔ a wɔn mo teɛ ɛne afei nso so kora ahomadakye sɔre a wɔn mo sɔre ɛso mkɔkɔpɛ biribi na wɔn de aba pono soɔ no wɔn rasa nneɛma no nyinaa na wɔn mo nkae brɛ a wɔn maame no mo brɛ no mo hwɛ so ɛmfa nsua deɛ mfa ma wɔnom wɔn sɛ kɔba no saa no deɛ a ɛne ɛbɛboa ama Ghana daakye yɛpa nimdifoɔ kuku damoa Ghana yɛntumi nsan ɛmɔfra a wɔn wɔ asante akyem south abatoɔ mpɛsoa so ho. Sometimes the way you student, yeah, ofo say school awo. Sometimes the way you student, papa. Adesua kra no, agese ye bom so ansa na mo asua. E bia wadi 17, 18, 19. Oma kwan a one o ma minute. But said ne, uba braba no akwa nimu na obedi mfie aduanan te say the school ye die ya. Ehɔ na obehu sɛ wokɔ school na sɛ wansua de yi a wayɛ mistake pa. Bra wo bɛbrɛ wo school ha sɛ wobɔ bra yie wa mo no yie no afei na ɛbɛda adi pa mo wɔ. Enti mestra mama ntoto mu adesua ase. De ɔde bɛsi wani so no ɛno na awurade nso bɛgu sunsuo na afefɛ na aso aba ɛte sɛ de abegyina ha yi. I was saying returning kaya mrasabajani a wɔgyina mu de mo manfo a wɔ asante akyem south abatoɔ empɛsoa so wɔn monyafo kwakwa asante boaten nene ane ekotie na manbo yi opokwa frie ya wɔno ɛwɔ asante mantamu ɛna ɛto ɛde ɛbrɛ yɛkɔ ensam foforo mu na nasatam wehu bo bɛbɔ manfo ya wɔ paga ɛno ɛwɔ kasina nankana west mense no emu na ne nyina no ɛkɔkɔyɛ sɛ na wɔ manfo no susu sɛ plane bi a ɛno ne number ayɛ 6171 ababesi mpɔtam wɔn mo efiri bro nyabosome no ne da na to so aduonu nwɔtwe a ɛwɔ mu a na ba na san so ɛkɔpem na duasan baako a yɛgya abosome no ɛkwan so na sɛnea na plane no ɛyɛ wiem hyɛ no wɔse bi di ne dwuma de fa asɛmaburu no yɛsɛ wɔn mo kɔ ho ano watu ane adeade no na wɔn susu sɛ Ghana no yɛnyina yie saa ɛyɛ sɛbio nipa bɔnfoɔ bi na titi mu ɛna anam so a wɔn pɛsɛ wɔn bɛdi wɔn manfoɔ no mu enya na aka wo bi ama wɔn mo kyerɛ sɛ ɛbrɛ wiem hyɛ no kora bɛsi hɔ no wɔn mo hyɛaseɛ sɛ wɔn mo ne DC ya wɔn wɔn pɔkyɛm wɔn mo edi nkɔmɔ afei regional minister ɛna afei Ghana Civil Aviation Authority saa mpanyinfoɔ nyinaa kyerɛ sɛ wɔn mo ne mu hwee sɛ plane bi aba bɛsi mpɔkyɛm hɔ no mo a ɛtetete saa yɛ de ho bua aba bɛtɔ kromafoɔ no ɛsoɔ anam so ama ɛnɛ wɔpanyin paa yɛ aba no SOMPA FM wɔyɛ executive secretary Adema Global Security for Africa Research and Good Governance Yewra Francis Ahovi SOMPA kaseɛ no na di nkɔmɔ adefa ho no wɔkyerɛ sɛ no kwasɛm ɛne sɛ kɔba no sɛ no a ayɛ na Ghana no yɛbambɔ no ahihim sɛ wiemhyɛn ɛtɛ saa aba bɛsi baabie nanso so mpanyinfoɔ twetwe wuro yi a ɛkɔba no sɛ yisi bɛbisa wɔn mo nsɛm a ɛwɔ sɛ nka wɔn mo nya no yie de mayɛ no saafoɔ no nyinaa wɔn mo nsɛm no ahihim saa nanso no nyinaa mu no wɔka ɛde akosi sɛ Ghana yɛbambɔ no egyina ankrankre so. And maybe say no, we can say we are safe as a people. When you say because the South region, so we cannot say we are safe as a people. But the American say so far military for announced migration for Omuya Omar family. The American say we need to quickly calm down, but urge the military and the people who are in our borders. We say we need to up the ansana ebetinya sa asunjin na asunjin ebetinya so a question of is say are we safe let us say we are safe but not 100% as somebody this year at times you know what you may say there we see but I think a credit na ediane nyina butu so the mechanic say make 50-50. I was on your turning kai I wapanyi pa ya bano bambo mu a wapeni mu Yewra Francis Ahovi wano ana yete se wakasa no executive secretary Adema Global Security for Africa Research and Good Governance nene ana yekokotie ye no otia no pa no nsia kase bo free SOMPA 106.5 Accra yankrabata wo do ya hyeta wo ma Ghana mu no kase bo yi etwagu ewo ho ye toa ensam no eso
Nana oti araya watoso mienu ayo hene ya woti krom. Ti krom no awo joso kropon mu awo asante mantamu. Na nana ade afutuo ama Ghana fo nyina. Ya wo kire mu se ewiase baabia no won mu SOMPA FM. Antwoma emre. Afenso baabia ne ha. Ewom se nei wo bia ye na dwene se wo betu batade akonkrofo amaman so. Sani yaba ya wono so sabio ne dabre mu enkonkwaya ne yaya na wo benya bibidia ba fie de na so na wo ka de akwakowie se enai se ko ba no se ya se kuntunhwane ya nchi ya neko da se bo abasan so ba wonchi na se wo twa wani aba ba wonchi na sabio wonchi ya poto sa no aya na wo hia kora mobo asefem nam so nto obasra Ghana fo titiru one mo nya bie one mo nsam wo bie na one mo to kwan akotena nkrofo man so ene wo mo friti krom no mu nyina se wo basra se afia no ahia biem ya sanso SARFO fro no ase nam so nti wo bia danka no ho momwe na wo mo aboso reseti krom mpuntu obehia wonom afenso so enioma wodo ye fa no se adesua mu nsam afe one mo pomdim mu wo betumi aba besisi sanioma ne bi ade aboa na aboa ma ti krom no ankasa enso atumi atumpon wo se ko ba no sa no ne ye panim difo one mo mapan ene wo mo tu bata wo mo kai wo mo nchia anya de asafo no wo bayi wo mo ade afimu de biarada Usumi mu a ehu hia no kakra pone bi be so mo simu nyina mo so ti wo okuta adwuma bodu adwuma kwa na bibia de ba beche bia no fabra ne fama wo afi ni papi na ajeche me niema wo krum obi ho me koto ade wo ne shop me ka che na osina na niema we gu aje school ne awie ye dibro nya wie a ana wo be komu ultra modern school ana ye sia si wo sese no computers wo for theory people ana practicals so wo ye che computer na ho practicals ho ye no ye fidie de pomade na wakọ si o fidie de pomade nti ye tam ne de na nipa no nimu kura ne efo so am wasua buku mu de enne buku mu de nipa no nimu a mo fa ne ko practical na ye nche no se de pomade ene sa ne ma no enti wo ko university beba no no so enkwara ba ndu promo ye no nkwada o mu de adana ye commission school no adana aso ye kate SARFO new community center a ye be attach with a member himfi ahimfi be je ni mu me be maka say ti krom ba panyi obeba ono na himfi enti ye be si ahimfi foforo ye si ahimfi foforo na ya sa so aye community center in the same land enti ni nyina so aye moa foti krom mu nyina mo meboa da bia person do sika fare ba bia a person do oni di akire bia no akonya ho ya bia secretariat ni etu no wa I was sending a turn and carry na woti araya watoso mienu wono aye wo hene ye woti Yenyina ye tie sompa no emu afai yegusuada agina asantemantamu na wokọ Kumasi race course ha Ghana de hye binom ya wo mo no ma wo mo ton je ne wo ma no na damu a wo mo hwin wo mo kyerosam no kwasam pa ne se yase abo no ntakra na ma ne yakase na so takra bu wo no mo a aya na fanyina mkwakere kwa na baabi a wo mo tie no sabio nkan panyifo tu wo mo kora nkeye sanse enyenyenyenyenyenyenyenye enhio to abuei awiabo nso abuei ewo mfuturo nya asem keto ma enhio to nso emu atache ya won mo pa baabi papa betena ebema won mo somo adwe wo mo kyerose na nsente mo mpanyifo ne won bedi nkomo ya won mo ya adwene so baabi a wo mo kora ande nka wo mo yi wo mo firo do makokwa da so ane ade afenso kora mpo won mo hye wo mo bo se won do mbekọ bia ya ehon mo no tie na afa ho dwo na ebeboa ma won mo dwade atumi akoso na so won mo hwe ni mu ama yede buro nya wie abewura fufuro mu a ene ye January bosome ne da to so 9 ni nyina kora basa wo mo bom panyifo prumo mu ntie enom se ade we de ye adibone asembe ye adibone pa ya won man kaso mu kire ho a empanyifo bayi won mo yibone anam so ama adwadifo no wo panyipa ye okasa ade magenefo a ewo Kumasi race course ye Steven kwaten dro no abon mane se akonta won yama ne boni kwa me redu atwetwe enkomo ama sami ye wo mu nyina da watwetwe mu atwere nsi break akre ni bi to free ba da so e ba be pi mu a ye wo challenges pi ye high and kese pa any asas na ye ti so na asas ni so am kasa ye the trailers e na di mu na ne ba cars ni nya be di mpo enyina ye di akofo du no ma na ba e di akodan regional minister e no se ye mpe baby na ye mbe country no me hwe he ma ye nti se e woni ya na waka ho asema ma ye je ne ya ye di be se bi ye na ye kraba no ko a e ne bua ye e bua e jadefo e ma ye ba ye di free wo mu no so koton
ansa wo de sika abrɛ paso kakra ka wo nya so de bua wo mabusuafo ene nkroba aha ene ye center ha ne upload mu ma no wo twa ye ho ehye nyina ne other regions ebe power ha ahagya no ehia paa se ebenya baby partner se be ya nsuo sei mu ma ne ade ne aban ompe baby emayen ye very conducive ebe bua ye aboa adwadefo ema na wo nso ebe fa free so why aye Jennifer ya wonom ewa sante mantem aye race course no wapanyi pa yo kasa adema wonom ye Rastaven kwaten nene ana ye kokotie ye no anopa no sia kase wona wutie for SOMPA 106.5 for Shannon Sway sana na keja se complement de ko ba sempremu no wode adanse mu nioma pa ye ho tie ne ho dwo ana aba wapopono no na SOMPA FM na do na wope plywood and building wire cement iron rods roofing sheet ni nyina no da na keje se complement na bam se obetumi aye bi ade aboa na wo se yanka ncho se wo pa dansie mu ofutuo pa wo bo no wo tia burukyere wo pa obi amena se ne dan na ni na wo bi ya so sansa abusua de ni hwamo na afofo so de ni hwamo enti wo pa obi a obeje ne nchen afutuo ne nchen akwankyera ana na keje se complement do wo sha ase anya ne nam so nchen nkrabata no wo biebie ne se ya Ghana fa na ba bia wato apeten wo se wo penado a wo plywood building wires cement iron rods roofing sheet na na keje se complemented ekwo ba sempremo no wono na yetene so ane yasode wono na afe 2026 wo ba me yesi dan ne yesi ne biem na na keje se complemented se wo ba beto adansie mu nioma de free ne nchen ya wo sa de kogjaw sa de ka ho wo mpewe na apede yi akra ne kumase mo mfrai ne branches ne drosso pa 0204 345 040 0204 345 040 na wone mpanyefo ani enkomo medimafo aba center ne yoko doctor the time aba beto yade no so adiama eye stroke ne hawo eye diabetes ana esikire yade yi bie anase prostate mu hawo na aba beto so wo kidney afeli wana komedimafo aba center nchen doctor say na dwuma ho chie na ye papanti dan da nyina na wo hye da say abosome na watwe enansia empa ho da sansa na dwuma ho te pa wo diabetes ne kidney failures nyina mo famada no we na wo mpa bia te sa doctor na me ware ye emfinhia dunie me ngoda me ware ye emfinhia duonu ni awo mada tofia kwa wo se na ne na wonya ma ne nchen bra medimafo aba santa nchen na doctor Fedro ma wo se wo bae wo banum ne se eguna ahomache dumienu enu ho kani mu nhia no ano no emu asemu ano no bosome baso na kyese edem abosome nkro ba wo fa banta nyina be piem wo mpawe na apede Dr. Time da sonsa no adwuma no we ye nuoma wotumi ye poku ase Mayera Accra Kumasi wo bo akwagogo wana government school ni dinhwani mu 024477 4282 0244 774282 na wo pe hot kenke papa na adie ana wo pe bi aton wo ye party engagement outdoor in be ana wo pe obi amana ye kenke dia ma wana kwai Joe's bread and pastries one month chain 3 Ghana cedis pe wo benya ne se bocho na nakakra ka setie nie na wo de akọ na abusua wakọ akotu abusua nchamfa wo bia betumi ade bia man ho atono Joe's bread and pastries no enjiwe wo se one mo to odokono wa abonchen enya afe na wo kwakọ ya mori bia ni ade emyembeko ja ho meja mehyehew kwana kwato Joe's bread and pastries one more 3 Ghana cedis what kenke ya one more dia baby na abusua kwana kwaton de onyaa na se wo be ya o makobi wo shitobi na wache wonam bidie sinchen emu asemu ano no baabi a won mo ye no won so de ahonidie A+ wo so wodom heye commercial bank ne ntwase won bibia ni afrey 0256 068 832 0256 068 832 na won mpanyifo ani enkomo Tontina 74 AT 74 yena nanom dudo ya oni ageka abomuo hahama ene ageka abomuo ane ye dia ye dudo ne ye dia ba dwama so enju obi anya bi a eboa ne ye pa koda no mpanyinom ne mom hye nso wo ba pemfo akoda ya wonyanya mfinhye ne dumienu ene wo a wo so wo ma akoda no fo wo nka ho wo bia waka bia no tumi num bi ma ne ye eboa ba ba yi ade bi te se wo sugar level ye ekosoro infections ahodo bia wonyanya
asthma yade afi obo ma wo bo wa na ne bo hyehye no saa ne yoma nyina ba be ye firi ho ama wo atumi ato yie papa ayatonti na 74 T74 emu asem eno no shasia na kona na mpanyifo enkonkopa bi na muntu bibia ne afrɛ wo kashi drug lane Kumasi Ashtown kwala na keba ho no mo a 0246 073498 0246 073498 na wo mpanyifo eni enkomo ya gina we so ne ya dan ho tew ya ba de aka chiri no ya de beto aso. Point homeopathy clinic Ghana had you be any say prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na e endpoint homeopathy clinic anase e kidney e liver problem wo fa baby e na ajuju na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia asa wo di ne ho agro asa wo to nte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo e ma ne mema mo pa wo e ye endpoint homeopathy clinic wo mo da mufua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na ajuju kidney problem prostate de eye endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic e wo konoma boy hia e na akra hanso so de wo mu gina mu ankasa e wo spintex bebre friend share signboard no hudru na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic a obi a e be kire wo for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic a wo mu dem fu Ewra me pa cho bra na me hwa de wo bag bra aden ena so biem time eba me hye ya me ka se yi ba akun ani wayi mi ensen bra sanya time eba me hya esi agye me ni me fiefo enya de abako ebe so yen we de udi se ofa ni nyina time eba me hya me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie enti se malaria we draw ne time eba mixture enye enunku o de nanum oto a wontimi ani die no time eba mixture duro no ena ye ma o oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obato aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab ame yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enui dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonso mo na akọ junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na em Fre 0244417669 kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atu tontonte yenum nsane e fadwen ne e fadwen mpa say na nanu nim se bre bi beba ama tonti na 74 upa ye ne simple T74 abeye aduru tonti na 74 ana T74 asa twe yadwene esina nanom dodo so se de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no emo immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho den tonti na 74 yi nso yaye ne se nsuo kokoro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankafi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 se mennom tonti na 74 menya hodi mennom ne dabia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoden ni apomuden kwa woko pharmacy ana ba bia to nwo bia ubenya tonti na 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 05016289931 and 0246073498 FDA agi adwadi nkratoyi yi atom SOMPA TV Emma Aketiapa Ama Aketiapa mpabusu adam wase samatwa yayi
na yakɔ asanso ababiem yɛkɔ obi ɛman so na ɛfrɛ no ada ade ba nyina no yɛ yɛsi afoforo mu no ɛyɛ adeɛ sɛ wɔkɔ Venezuela ɛne America man no mu a yɛwura Donald Trump papa no gyɛ sɛ wanya no adwene koraa sɛ wɔno deɛ sɛneɛ ewiase keka kɔ na ensakraya ba wiem yɛsi afoforo mu no wɔno ankasa nso so ɔbɛsɛ sana adwene yɛka sɛ Venezuela man panyini yɛwura ɛyɛ Nicolas Maduro wakɔ man so ɛne ho kanyi nyinaa yɛ a wɔsusuo sɛ enubɔne ho dwadie bi New York abrochimemu wɔn ade ho ntansa abɔ panyipa no a ɛne wɔn mahyɛseɛ ɛyɛ mu hyehyɛmu anam so ama mama wodoɔ pii no a wɔn makasa ɛde afa ho ɛne wɔkɔ China aban no ade aba yɛ wɔn mo kyerɛ mu sɛ kyenkyena atwan no a yɛwura Donald Trump pɛ so wɔyɛ no wɔde tena ne man no so no ɛnya de ɛbɛboa koraa akɔakɔɛ so panyipa no ɔno ankasa no asa kenka bi de obi abɛka bi awɔnte wɔno no te ne kuro so ana sabio de enkrɔfoɔ yɛ wɔn mu kuro so no emu nsansam ɛyɛ hia no na anya China man no nko a Iran na aban no anso ade aba yɛ wɔn mo ɛkyerɛ mu sɛ anamotuo no a yɛwura Donald Trump ahyase a wotuo no hwɛ ne yie papaapa sansa daakye emu asɛm bɛba yɛ anhwɛ yi a wonya kamafoɔ ɛma no ɛnka bi ɛma no na ne nyina mu no Donald Trump ɛnso so aba bɛkasa wɔne wiase amansan adi enkomo ya wɔbɔ enkyeremu sɛ wohwɛ mu a sabio wɔno wɔde kiabisa na to ansa na wɔmena do bɛpa na wɔnim nea wɔyɛ ɛnyɛ sɛ bi a nea wɔyɛ nyina no sabio na nie fra na so sisi enji wɔnte de obi aka bi ya wɔte na mmom no wɔno wɔpa nneɔma pa ne awie pa ɛde amasa man no nti na ama no wɔnam so a wɔtu saa na motuo no na wɔbɛkɔ so nso agyinam ɛnya de obɛgyae sɛ wɔgyina mu asa bela ba ne sɛ wɔgyina mu enti de obi abɛka bi ya wɔnte ɛnam na so akyi ya wɔhwɛ apa nneɔma pa ɛde ama Venezuela wei so ana yɛgyina na ɛnansam do a yɛboaboa no anɔpa no sia kɛseɛ bɔdeɛ no yɛde ne nyina da esie sɛ afɛ no wɔfidie no wɔde ato ha nsɛm a yɛde baayɛ no deɛ gye mu akɔkyɛ no bi ɛyɛ sɛ so afọ be de kyerɛ ya wɔhwɛ nkrɔfo amama ho nsɛm so yɛwura James gyaakye kɔ ise na ɛde ato dwa wɔsɛ passport application officer wɔn makɔpa ho ntoma ɛwɔ Tachiman Bono East Mantamu no ɛbɛboa yie paa ama ɛnɛ Ghana manfoɔ ya wɔn ma ɛwɔ sampotam wɔ no wɔn masom adwo wɔ mo sanso ɛna emrahye badwani ya wɔgyina mu de manfoɔ wɔ Asante Achim South abato mpɛso so yɛwura kɔ Asante Boaten Sompa FM ama mabunu sa wɔn ma wɔn mo mesua ho hia wɔn na ne kwampa wɔbɛtumi afa so na wɔdi yie wɔmanfoɔ yɛ wɔ Pagana Center mo yɛm hyehye a ɛbɛtɔ wɔn mo so na plane bi osusuo sɛ abɛsi mpɔtam wɔn mo bɛsɛ mpransa nanso wɔn hunu ne dwumadie no wɔpanye pa bi ɛba na bambɔ mu wɔn so ɛkasa yɛ adefa ho na afoforo bi ɛka wei no mo ho ɛbra Nana Kejasi Campbell Mecha de Koba Sempremo, what the adansi mu nneɔma pa ɛsɔ yasene na nya ɔno nko a medimafo aba santa what the time ato yɛyadeɛ no so adema yɛn Joe's Bread and Pastries is here and control say I hot kenko 3 Ghana cedis pɛ wonya bia wawie pa ɛna tonti na 74 T74 yana nanom dudu wɔnom so adeba so yasene na me ametena se kenkan kasebo yi ate ɛma wɔ no medin ɛne AKOSUA AGYEIWAAH KODIE Boaten. Yasoro so na yɛde nyompa edimochi.